Otumfour and essential ebio. Oh, and I said, media so. It did an answer, be at the other day, a minimum shiamu. Na, a dream, a shame crying. Na fears so the car back was him. A back of my chassis here came a cacabi. A day chat on. It could be a war. Nana Kokudia. Toso Emilio eso. Na mamen kani nkwechi kakra se. Nana yecha ono nema ebi ene nana kwadu yado. Nana ekuabakoma. Nana kufika kari. Ene nana kwakudia otoso Emilio yi. Na sanya meka na nkwa kiripa nso de akwasi Prempeh na akwasi Prempeh na bema akwasi Prempeh na yinim se na ye chabra nsemsemu bi baba yi nyina no ono otu nua bema na e friend se na mensa ebonsu na otu no akiri no yehu se na wo se ye de obi besi enipa isusu ye se den besi eye ono ankasa ne ba bra na kufika kari itu na de so ne de na mensa bonsu e ba ye no ye de ne ba ni nua ne ba na oka ho a ne friend se na kwakudua otoso emienu ma awere hosema ba mu ene se adedua na pepepe ana yade a eyentoburu eno so ikum no na saa yade ikum no na hye o se yenya obi a ono so obedi ade ewo asante adwa no emu na enumu ana afi ekoto bema akwasi kusi eso because bema akwasi kusi a na ono ne maame ene saa na kwabakoma a ono so be asante ehimbayi na ono ene ye ne ba pa enti asante prince se asem no anase adidie no ato bema kwasi ekusi se ono so obedi ade eno kwasem ni na ewo se yehwe se ibesuai no na ansa na we nyina beba so medika kan se na kufika kari de ebra na mensa bonsu itu na de so na de na kwakudua tosu mienu bedi ade a onu wuye no omo yese omo kofa no aba no asa bedi ade no na abofo enam kwaso koye dabra no Otumfour no baabi edi ne dwuma ekofa no omde no ba no ekwan so ana esi ayamtuya de bi enimre mu a kebeka se kolla eka no kwan so na otu arana no nsiedo a wanchimi amedu kumasi mamu eye ni pepi enwanwa yesi ye no nanso se ni city bia no na kufika kari wansa ma amedu enunti ana afi esuni na akoto na kusikusi a no ye saa na kwabakoma yi eba eso amanfo gini tum se an oni ade na ono ebra na omo twen sabra na se asem ni na akodi kosi buruni nsam asanti ntimi siribo ensi hene dise kosi buruni eka ho nti na o se odi asem no koto amrado a sabra na owoke kosenim se yenye o hene foforo nti bra begina ho no nsai emfankyero kosi buruni twintwen na asi na meba adihye odene sam ya hunu de ye
Yade ebo bema kusi yeti yan se on so watwa nananom ewo sie do na ya ro sempa onumpo de wamfa no to ensie dwaso ana ono otwa nananom ewo sie do afei na asem na yire na santi empanimfo ya aman hene ehia hene ne etua hene omunyina ahyase edwendwene kasa se hwan pa ana yedi ni di ade a ebeye nana sabre yecha no odaso ye ohema no kan se munsi abotre na se ni sitie bia me de ohene ebeba na wabisai asantima yedin twen na yecha bia na no asemo kan se ne ka akire de bakuma kosi Prempeh ono ana opesi odi ade asemu beto asante mpanimfo anim no anye bide ebi nso gitomu omo anye ne de no asema no omo kan se bema kosi Prempeh usha odi mfie du motwepe akonwa no so che no wohwe niema akoso ewo asantimamu ne hia kandifo a ne hia obi a sebe na nanu manima ni moduro na yede no ko okira fata ne nam so ma ubi emebu ya nimtia ti yenkrofo asa enti mama mpanimfo no pi ene nana ya chanja atwere afi esusuye ne sa koye se ene na nipa ba ko a ono susu di ade ne bi yiyi eye bema yaw atwebo ana ono susu di ade a yiyi onde wanyini mudu yede no kwa eye asemu beto ho no ema asantim panimfo emu chemienu ebi tai kosi Prempeh chi ana bisu tare ya watwebo ana chi na ya sam kese pa nananum bi omutare nana kosi Prempeh chi bi jusu hene nana afrane one ne dom kumasi eno mkaka ho omunyina etai nana bema kosi Prempeh chi afi kuro bi ti sama mpon nsuta kokofu adanse ne nkurokura kan bebre nsuso o madwin se da bi ye bema ya watwebo ana abidi so bo kase pa no mo de bo bema kosi Prempeh do apart from se onyini ye no de obusa ka bi onu se ono ogige yo ka se oyikoko na ebra kofupanin odi akonwa no baaye no o ka se obi a oyikoko obi a ofiri ene yibia no nkwa akonwa no ho nti oyikoko no kwa de a che se ogige no kwa de okoho onyiye sa so bona na omde bo na so sa na kofupanin na enyembia na bema kosi Prempeh na ni tri enwi ofiri ana ni wadi dem ana se enipa ogigi a echese uye bruni enemu yehunu nipa bipri a omugigi pa nso ye ka esi oye bibini na se bi esisi amama pimu esi we de na si oye bibini nto mfata ha imresi mampo ebi esisi
royal family a sisi nti na bema akosi Prempeh oyije nti no mfata na ya watwemo na nso ede na no moka hwan ne si hene no sabra ohima ene di nipa ba ohima se ode ne ba ene eba nti de obeka bia no so ode ne ba ene eba nti eno ene ma sansem sim nyina ebae na afi Asante entokwa eba wo montem because entokwa akasakasa Asante mu chemienu ebi enti ohima ase ebi susu to ohima ase na susu se ne si ye bia no ohima ede ne ba ene di ade maminka na yenka se kane no a ede na kufika kripenso na Asante de ne sa akɔhye eye esuase the treaty of Formena no na kire se Asante ni ho kwan se ode ne nsa to saa maman ya no omi na ahya Asante ase no Asante de ne nsa to omu so bio obi anko free ti de nkrafo ko asenfo ko achemfo ko dagoba fo ko brofo ko chizin kronkron be bubi akọ ka Asante nko a na nya no nko castles ahodo Elimina Cape Coast Accra ende keka ho a na Asante ene hya wo nsa na etua ntode ma wo mo no so ni nyina so na free Asante nsa ana ebio Asante esen etua sika 50,000 ounces of gold that's so pa saadie we ho ene hwe ya ba yetu ene na kofika kari na fi de na mensa bonsu de omdi abufu onu ani nua ba de abufu tru no isanse na Asante ho kire no pa ndina si Asante pu bi amana betra konya no so senia atoyi a so onya obi a ne mu yedu na edu de edina obetimi egina ano enti na Asante buofu se oso onya obi a ne modu ti dana ya chaade no ba kosi Prempeh edi ade no na ade die no mu no empanimfo no bi epreso bi susu empreso na susu usaye ebeye Asante ehene ebra obesa na obudi edina friends na kokudu a otoso biensa ene ma no akire ya omsa sesen de no ebeye na Agyeman Prempeh akire ba ko bai nti na chisi afrewe Prempeh odikan na Prempeh bedi ade no agina eba ni tirim ni se sisi ya Asante emu ache ayinfu we wo ha ebi pamasem ebi mpamasem enti ne mefa kwan bi so no maka wo nyina bom na afi ya hwe kwan so ebefa so a eso a odi atu yensu yi sika ne yibenya ne dia akwa na afi amama ehihie ase a omukuri omukọ ebetuma nya kwa foforo bi so ama yasan akọ fa wo nyina sa bekan ho abehia ase ana eno na yepa na Prempeh na dwene eba sana mrado wo Ghana mewa na se goko suma mu no na otatai Asante pa meka se kra na obisi ni dan kumasi fort kumasi a odi asrafo abegum na omma se nananum ekwan kra ebrebi na Prempeh esuma abofo eko abuchimam England se oni ohima kokasa na esun no a eda Asante so no edoso esun dodo nti nka amrado no hwe na ontiti so abofo ekro no na je se amrado no so de ne krata edi kan da se asama na Prempeh beka no obwa nti onfa hima onfa sojafo emra na omma yiri bambom ewo ha
na asante pese o sa tietua ebio nti Nana Prempeh se na ni beba no ho so no na eye English asrafo bebre etwa no ho hia o kumasi mamu obaye no ade o de baye no se an wo adwa ye se fama ye o so mfama ye afo sa pese o tietua ahini ne ka se die ne ma ni ho anu kire no o kire no Nana Prempeh anye no ho ayese bi se obama asante ene o mako ifise na de siye ewo Nana Kofi Kakari esono ohunu bi na on pese moja begu nti o ye din o kire no maame na ye chanso kan ho o kire no papa enso so e de kan ho afi o sanso kikire enhemfo bebre ebi se mampon hene no mu agisu hene no Kofu hene no eni ahemfo bebre edipa odi wo free eya santiman mu ekoduru empoano elimina no na wo mu eye 52 ene o kire wo mu koye odi wo mu koduru ye no asanti yese obukwa akosra wo mu ho asanti adi aduane ekọ eho koma wo mu afi broni hwade no a osi daabi ya hwe ya Otumfour no nti oso a wo nyina ade wo bukọ eye Salion so na asanti enanchi ekọ ofa hwema ade kọ Salion ade aduane bi tse bayire mankani bodie enum nyina ade koma wo mu eho ana kosi broni hu se ye duro no ba hwe ya asembeba na fi otam nipa aduonum emienu 52 yi na odo mo tena kudom ayira wo machi kura eko pie eye Seychelles eman emu abusiafo me de sa Nana Prempeh enna hini kakra odi ye eye 1896 no na yeba kire no koye no eho asem ebisia ofa Nana Prempeh koye no asembe ni siye ya asem kwesi o eho ana oba penina sabre na ya chiri hene ko na ya santoa a sabre ona ne da jusuma ya no sorry na okika nsimbi na fi ipiu tu bare aho de pa se wensu ayoda like share na fi fa comments bra na ni nyina mu sane ne mansiko na da bia ana meti bi abrawo it subscribe umi ya subscription so a ebeba ti tu dwa na ba wo na on wadi kan etie ansa na foforo kura so etie na sesibi ndi bisia da foforo besa ya toaso o Nana ya santoa eso makramo da wasi